water, yes, or he said, Mpenisem TV. Abusafo ma munyina akwaba eba Mpenisem TV so de wani guso ahwohwe eye ekwawu obo hima na obebusa se obo de Mpenisem yekwede makacho sasanta mamre ene Ghana mamre ne amane de usa ye ho ajeje wadu no watwa abusua obo hima afibia woni ne manfo etopono edidi na ode afutuo so ontrim na afenso no mu edi nkomosere eche amamre ne amane na Otunsa from Mpenisem TV say afidie nso toso nwotwe awone ne manfo nkanka ne mofra etunsa didi eni nti yamra na afi nso yemfa yani ayahwenetia ensa ntemu emedimu adanse ma yanahwefo nyina ehu afidie nso sede ebesi akona ebusafo kopi ase no na enya sanketwa esewani ensa okakire okwawu obohima na afriye ayade se Nana ade afutusem bebre na de tudwa na wabra na woba no so unhu se na hemafo edinachi a enye asamketo abusua ni nyina ne se nana onimamamre dada ansa na obetena obo akunya so se obo mahima na semede oku achi a na ade se nana afriye na nikunu ene nana kokubu aten oye ni dwabe mahine na chese amamre no onimde ansa na obetena akunya so nti yare so obefo obo abanwa no ode anidie ne obuo ne amamre etete ne manfo na afebia so woni ne manfo so atonsa adidi de siria ahye omo afunu mabusua yakune ekotie ensema nana de tudwa no ebi Obima nana afri osia bobo ono na do ne manfo no obawun anyema Nana yemka Nemaba wadi near friend in love Oware Jabema New Jabema hene Nana kwa kuku atia otoso bienu Sinana na oye wahine ire Siweni mamambra ni amanie papa Siwo kata odru
obi ọha asẹ bi kafra cho school n'ọpẹ ẹsùn school àtàdé kura wọn yẹ ne dín ẹnti efi January kọ miyi mpala 50 ẹdùnú mẹmọ obiara school àtàdé ọkùnrin sẹ ọdún ẹnu ebi kura ẹbẹdu àfẹsẹ ìdáná sẹyìn ebi kura mẹyìn bísí kọbẹ 500 ẹsì wọn mọ mpa yẹ mami na efi January kọ obiara oyè school àtàdé mpala 50 ọmọ nyinaa mra ní ọ̀pá àmàdé wà ẹ̀yẹ ní nàkà àtàdé bíi náà bí ọ̀bẹ pàmò àmà àwọn ẹ̀sìn níbi àpò skul ìsẹ́wọ̀n àwòfọ̀ àmọ́fà tó ti skul àtàdé mpàlà ẹ̀dùnú afọ ọ̀hún àfi bí àwọn pàmò àmà ìsẹ́wọ̀n mọ́ṣẹ́ náà ń kó skul na ẹ̀dá kọ́mà sí kakra mẹ́ka kyerẹ́ mu àrùn obiara ní ẹ̀nà hó sọ bẹ́ sùn adé ama mi abaakyi nso di abọ̀ọ̀bọ̀ra ẹ̀dá wọn ase. ɛno ana wakɔ akɔtie bi aba no nana afiri a ɔyɛ obo hima wɔde n'ani so ade hunu ato dwa ama wiase nyinaa hu bi ɛti sɛ wowɔ mmoa bi pɛ sɛ wɔde boa no a wokɔ obo na ɔsɛ wɔhwɛ obo hima akora ketewa akora ɛbɛkyerɛw na abusuafoɔ menka ma meka saa ɛnwa no Penisem TV yɛdeɛ yɛhwehwɛ ne sɛ ahensɛm dintɔ bɛba kroyɛ bɛba nkonimdie bɛba nkɔsoɔ bɛba na ma ɔman Ghana afa ne ntoma pa afira ɛwɔ amammerɛ ne amanneɛ mu abusua yɛde mo bɛsi aha yɛ Penisem TV bidi ɛne Kofi afiri yie deɛ sɛ ne biribiara bɛɛkyɛ yɛ mamɔni ne maso nsi wɔ ho yɛde nyinaa baba abɛsom mo ma hu sɛdeɛ ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ esi atwa gu ɛwɔ ɔman kronkron Ghana yɛsɛ baakofoɔ ne nsa nso nyamea ni kata nti nyinaa yɛka mmomuai na ɛma TV mpagya na mfa no ntoma pa mfa Penisem TV